ese me ka chirepon na so tiame egunsa wo chirepon mu dada asama me be kan eye ni bresam ewa ukugwa asama me kan se okomfo Anokye eye ukugwa okomfo Anokye ukugwa de hye a yemfa ni nia grokra ese ne Kristofo mfa Yesu din nia gro no sa ne yenso okomfo Anokye yemfa ni din enia gro enti obi obegina baabi no abo okomfo Anokye din a wambo ne yie no ye be fa ye ho adwen ne ani mpanyi akasa nana agimambedu oye bro ni oye Doomahene ote doma kasa o kasa no adoso wakasa ma fedie abeto okomfo Anokye enite ye be kiro okomfo Anokye na se ni a kiro ni a wo betumi akodu nana agimambedu enye se emema ni ba bia o wakasa bebre wakasa ma ze die oya atutubie amane yen aye ukugafo ya choso okomfo Anokye no ni awaye bia no eye nokre ye di kan pese ya kiro se amamre ene ajapade wo ha e wo okomfo Anokye din mu no o ma ha o mehu asema me kan se so de se Doomahene se wanya ukasa na se wanya ntoko a wokumba bia emfa ukugwa edin mem emfa okomfo Anokye din emem wo de wo se wo je wa mamre di awon asem bia ewo Doomahene ogidi utumi kan se upia okrama eja hye na no edi wanim ende wugidi na okomfo Anokye a waye niema ante se a ye won history book na wabedi hene na nsen ya wo se afedi okomfo Anokye niema oye no aye ntro me ka cho se wo pe ebi ehu a bra ukugwa besine ye wo bepo so ayeko ekogu nsa ema nsuo piefi efam ba na doma e ho nyina benya biasa ans e de akoso mo ho yare enti hu bi da enka se bi ni ho bra ukugwa na betia na ase suma nkofo na mo mehu okomfo Anokye etu dawuro e ma ne sensen ho a antofam ni nyina ho a wo pese ohun bia bra enyina doma ho ni memasam bra ukugwa na be kaseti okomfo Anokye na fi ye kiro ya ebetunya ye na obi akra de anyama yi se akwasi awua wo ye sofo na utumi keka nsam a ensese osofo kra kan utumi bue wa no se nipa bi ye mpraba na wo ni mbabi a wo fi na maka ni nyina na nya bi wo ni mbabi a wo fi osofo kwasi awua wo ni mbabi a wo fi wahwe wase fo awie ena wo beka obi de na wo de no kra de ye no beka ho asem akire se utumi tutu nsam bia atwene de a ye pese ye betutu amane ye ho esanse ye betu bia to bia amampa bada ukugwa de ye buade ene ye bu ye ho enti ukugwa mpanyifo enyina bonten enkasa kasa hu ukugwa hene bia ni ho a obegina bonten abekasa tia obi woni krom na la kasa ompanfo jawa ti kasa aniko ukugwa ha ye wasranfo ha ye waduanafo ha obi ani ho a na no betra akọ obi proso eni tie na ye kasa tie akire na na agimambedu se wo pese enkwara na se wo pese nkrofo bu a ese wo bu hu dikan no ese wo bu hu dikan se de wakasa bebre amana bedu okomfo Anokye so ye baba ya mamre bebre e wo sansensem na amoguso keka wo Ghana ha no ye be kire mu se ukugwa no enye baby ketwa ukugwa yo mante ase ukugwa te ho dada ansa na nkro bebre bae wo be he kra no na dawma ho no ukugwa fiase no na mo fiase no enti etiatia ye ka kire wo na na agimambedu aye Doomahene se sa asem na wakoka no se okomfo Anokye anye aye sikadwa kofi
ɛmfiri soro no ɔbɔ ho muso esan nsɛm bi wɔ hɔ a woka na wote wo nkwanda so yɛde si ha aka kyerɛ Ghana man nyinaa sɛ obiara ni ne fi asɛm anagye bɛde wo abakɔsɛm wɔ kurom aka wo deɛ nkɔka obi a wo na abakɔsɛm no wonnim ho hwee wako school woyɛ homanimfoɔ yɛnim sɛ nyansa nko na adwen nko deɛ na nka yɛte wɔne yɛnim sɛ wowɔ ne nyinaa bi na wakasa ɛsiane sɛ wako school kasa yɛserɛ wo na wakasa wɔ fie na wantra abɔnten amma ɛsiane sɛ yɛni abere yie paa ɔkɔmfa Anokye no obi a ɔde ne din bɛdi agorɔ no yɛne ne bɛdi ne pɛpɛɛpɛ na yɛn nso deɛ yɛkasa a anyɛ sɛ yɛatwi tuo anaasɛ yɛatwi nsekan na mo yɛne yɛn nananom bɛkasa na mo ambɛhu nsɛnkyerɛnne yɛbɛsi hwɛ ne wante wo nkwanda so hwɛ ne wano ama wankɔte wo nkwanda so ɛsiane sɛ nea woyɛ no wokeka kɔ hɔ yɛyɛ amammerɛ na yɛde akyerɛ wo akasa akyerɛ wo sɛ brɛ wo ho ase sɛsɛ ahennie no ɛnyɛ tetedeɛ no a ɛsɛ sɛ kyenkyena obi bu wo ɛsɛ wo bu ɔmanfoɔ no na ɔmanfoɔ nso de obuo ma wo yɛne wo bɛsi ha na Doomahene hwɛ ne yie hwɛ ne yie hwɛ ne yie na wankasa ntia ɔkɔmfa Anokye bio ne ɔkɔmfa Anokye ayɛ nyinaa yɛ nokorɛ ɔkɔmfa Anokye ayɛ nyinaa yɛ nokorɛ ɔware boɔ no lesi ha yi ɔde ne nan ne tutu mu kɛkɛ boɔ sɛ wo adwuma bɛdu wobɛtumi de wo nan atutu ɛboɔ mu enti hwɛ ho yie na wankasa antia ɔkɔmfa Anokye bio ɛsiane sɛ wokasa tia ɔkɔmfa Anokye a yɛbɛfa yɛn ho adwen